Abusua for mo bibia kwa baba so Jaman Scafe so ana so Jaman TV so subscribe to channel na mame like video no na share so da beya unua bi enso ensa beka video ni bi ne nyina timi e de abom. Yes, ene e Thursday na yenhwe de wo for Fortune Thursday no pano me say banka no kwa na to ye omam ko 1 to 90 ne de obi anya bi to ne bottom me ka 20 na beto ahode wo ho na omam timi de ko ene de omanya bi atom bottom. Yenhwe de wo for Fortune Thursday. Yenhwe setup we transfer from Monday special event number 62. Na event number 62 no obeto aba we 56 ewo machine 56 ewo machine into 256 1 2 3 no abeto 89 winning 89 we are no amount 38 no asewu 45 we are no betwa 44 89 15 44 89 15 into we dia wase yemfa event enkodi good into the event ni kodi dia event no so no me pese apeke e mana ehihya ase na 63 87 47 63 87 and 47 na ebeyi 87 47 63 no 2 direct 47 63 no ebetwa no 2 direct good na yenhwe current 9 oba current no so asey na abehihye no de amaye into obeto 56 no ewa ha event number 941 no obeto 56 no to 1 2 3 no abeto 89 ne de amaye owi ano amaye 38 no na asewu 45 ewo machine owi yepe no obeto 44 15 and 89 44 15 na wasewu single 2 no so de amaye ewo machine nti wase yemfa event enkodi na abusua me se o pese wutwa game a emfa ba bia o blaso Jaman ya kachi ha me se omo numbers wa ha nyina me no omo na ye adwuma me no omo nyina na ye adwuma me machines na omo use de ye adwuma no nti oba u betwa onim se wo ya sure se udi ya no unsa ebeka osika se de watwa na omo ankasa me ho yes nti blafie na omo ntwa ma ipacho offer number ya sister Linda ne number ni 0256654614 0256654614 sister Linda so Bla Vincent nso number ni 0544237828 ena sister Selena ono de OG ojinamu dada 0599212255 eno ye sister Selena ena Bla Foster ono nso ejinamu dada ono nso OG obi anim no dada ono sister Selena nyina munim se de omo payment tie dada yes na me say new to amede abeka ho ye sister Linda ene Bla Vincent nti Bla send we gain no more on be calculation amount de obetua we send more betwa atwa take it ade asende kama udin so a results after results do one na say we sanka usika so ho nti na me catch us say utwa game a twa no ba bia udi a unsa beka usika ntempa na so na so ho de ode be afa yenhwe de ka ho a de break through de ka ho yenhwe event we nso transfer from midweek event number 96 event 96 no auto 62 and also 63 ewo machine owi no ma 44 owi 59 owi 62 no ajampo aba owi o meto 38 38 owi epe no abeto 31 ewo 4 box position e de amaye ho no asewo 52 52 enso ewo machine nti owi dia osenso se yemfa event enkodi na wo event so misasa wo pay me event ni ya no yi 1930 so etwa no best 3 ewo so kama yes na chese enu so enu na oba ne current na ono so say no abehye no e de amaye nti obeto 62 no ewa ha e de maye e na osewo 63 ewo last box machine good owi ape no abema double 4 ewo second box winning
444 owie a ɔma 5959 owie a na 62 yi no agya de naba so owie a ɔmɛma 3838 owie pɛ ɛna abɛto 31 ɛwɔ 4 box position ɛna wasɛ 52 nso ɛwɔ machine kama ɛde amayɛ nti wɔso wɔwie a yɛmfa event yi nkɔdi nti this 2 event no ɛna ɛnɛ yɛyɛ ho adwuma paa ɛnɛ yes nti yɛbɛka no mmienu no abom na yɛka bom a sei ɛna yɛbɛ abɛnya for the full game no sei ɛna yɛbɛ abɛnya no yes na kyerɛ sɛ yɛyi yɛ best 5 nso ɛfiri so the best 5 ɛfiri long payment nim ne yɛyi yɛ best 3 ne akɔ for $2 yɛbɛkɔ for 63.47 yɛbɛfa 63 as a free ball ahoɔden wɔ hɔ a bɛtumi de atom against 1-90 yes na oba Fortune Thursday yɛma 30% commission 30% commission nti blafie na intral games nyinaa mfama kama ɛsɛ fa number no opɛ POS machine so ɛde ayɛ adwuma a ɛmfa baabi a fa me number 0593673300 so jaman me number nie wopɛ sɛ metwa game nso ma wa wobɛtumi asɛnde aba ama matwa ama yes na kyerɛ sɛ ɛno nso ɛno no nyame nka ho ama yɛn kwatenten ahoɔden wom menim sɛ nwumere yi wobɛnya bi ato botom ama ho nso ayɛ de nyame nka ho bye bye